Before, what say? In command, you know what you think. Eh, The here pa is so my yet, yes, from my dear, any what you need. asɛm ne ɛwɔ ne sɛ bia ka kyerɛ sɛ abosomfo yɛ nkwasɛ asɛm a wɔwɔ ɛyɛma dɛm kyerɛ ne sɛ nipa sisifoɔ biara nyame bɔ no akyakya baabi sisifoɔ nyame abɔ no atoro nti bi ka kyerɛ wɔ sɛ bosom nya ka kyerɛ sɛ wadwa kodogo nti woka sɛ Ebia, no, nso wɔ deɛ wahunu. Ebia nkontom bi po bi abosom bi atwa ɛne nti akyerɛ no. nyɛ bosom bi ne twɛ Na hwan ne twɛ kɔmfo? adraafoɔ Azamfo. bɛde badwene Ɛne ɛsom bɛyɛ didi nananom. medeɛ woba a wowura dan mu a nhyira ne ahotɔ nom de bɛma wo Our cherished viewers, I welcome you to Kimantu TV. This is your favorite darling boy, Argentina. And if this is your first time, please subscribe to our channel, share our videos, and also don't forget to drop your comment. Abusiafo me mama kwaba eba pemampem TV so. Mosomfo Argentina me ena magi medwa ewo boana kramo aso ne yeso a yene no ebetwetwe nkomo na yebeduru ye no yene kramo suman ana kramo diety adi nkomo asre ne kwanya se oma ye kwan na nka yene no entwetwe nkomo o se da bi da oma ye kwan na nka yene ne konfo so entwetwe nkomo na nka ne konfo emfa kramo atare mpo enhye na yene konfo entwetwe nkomo kramo se dabi da na taade ana ne ho ade kura no omma ye kwan emma kasafoni emu na emom yene atiamframa eni ho nkomo so beti ase ne ye atwetwe nkomo ewo Pemampem TV so de a ene dabi asem aha na ono a ne pemu no obema ye saa kwanya no ampa yede to atiamframa anim no atiamframa se ono so omma ye kwan na ya pa na chewa sere na na se okay waje atum se oni yen ebe kasa na emom ono kura mpo no se ni din atiamframa no o se san ko dabi asem efiri se on pese ye di ni din kura ebeto amanfo enim ewa afidie so na dabi asem ye mo kwaba eba Pemampem TV so maagye so nkyɛn dabi asem se waje so nkyɛn ye de enim se ye ne atiamframa na ekasa di sese wasesa ni din a ye de ni ho hwe ka dietiefo mu watwene mu atiamframa ebe kyerɛ yɛ ndoma nkomasɛm ɛwɔ Pemampem TV so atia mepɛsɛ yehu se adwuma a woyɛ ɛwɔ Ghana man mu yɛ ka atiamframa a akwaye nyame bi a kyese bebia obekɔ bia no obi anim no a obia ebo ne din na mepaache wo wobɛkyerɛ adoma nkomasɛm kyekyere bibi kakra asɛm wo kan bɛbu bɛ wante aseɛ mɛhyɛ bɛfrɛm dabi asɛm dabi asɛm ne sɛ ɔfoɔ kwagye pirigi wɔde yɛbɛyɛ wɔde yɛbɛyɛ sɛ yɛmɛboa amanfoɔ amanfoɔ so yɛ aboa bɛ woboa nipa koraa wɔnna wase ɛne neɛ ɛdɔ so mmienu mɛhyɛ mede di dabi asɛm dabi asɛm deɛ nti a mede di dabi asɛm ne sɛ dabi na ɛbɛkae wo dabi nipa deɛ wɔaboa no ɔnna wase nti ne bɛfrɛm dabi asɛm nti atia na sɛ woboa nipa na wanna wase a kwan bɛn na wofa so dan wo sɛ wɔne ho asɔfoɔ masɔfoɔ bɛka sɛ wokɔ bosom no so wokɔgye aduru a mfimfansoɔ yɛ hɔ ɛne asɔfoɔ baba nyina so mɛka nokorɛ kyerɛ wo wokɔ biredi a asɔfo bɛatu abosom bɛdɔɔso koraa sɛ na kɔmfoɔ bɛdɔɔso sɛ akɔmfoɔ ɔno ara nipa korɛ yi ara so wɔno sɛ bosom nyɛ adeɛ kye so a wabɛwura abosom dɛm
wɔhyɛ bosom yɛ tantane abosonso yɛ nkwasasɛm abosonso yɛ nkwasasɛm odu abosonso nkwasasɛm yɛ no de akyire na unji ni sɛ da bi asɛm a wokan a asɔfoɔ agi suma no sɛ wanka sɛ ɛyɛ nkwasiasɛm na sɛ asɔre ba kɔ hɔ a obehu sɛ enye Yesu abɛbɔ ne din hin wɔde yɛ adwuma na mmom ɛyɛ nyame foforo bi ɛna ɔmo de yɛ adwuma ɛba saa na ɛne Bible no abɔ abira ɛne nti na wohwɛ asɔfoɔ no ɛka no saa na ɛnyɛ saa ameka sɛ mkyerɛ wo sɔfo priki sɔfo deɛ bɛgyina hɔ a wɔdi bosom akyɛm biara nipa ne ɔne ne twa ka deɛ ɔyɛ no wɔadi no atɛm sɛ ɔne ne ahyɛm deɛ a womu ne di na nipa wotane wohunu no a wobɔ ne di babisɛ ho asɛm deɛ ɛdɔ no mmienu nipa wɔne ne twokoran wɔhyee wɔne ne twokora ɔyɛ no wakɔbɔ ne di ɔno aduane so a wodi mesɛ da bi di a ɔyɛ sɛ nipa wo kana hyɛm wonsuro no a wobɔbɔ ne di ada kyerɛ mekyerɛ baabi woturo baabi na wodi matam mmɛka wo so agyi biribi sɛ ahyɛm baako ho sɛ yi ma no wo na ɔyerɛ ho we nantwinam deɛ ɛwɛ nsɛsaawa waada ade akye no wa wo nantwinam waada ade akye no enti wo ne bosomfoɔ yi anaa wo ne kɔmfoɔ yi ho mmienu wo nyinaa nyame ama ade ankye ho na mebi sɛ ahyɛ nsuo ne yɛtɔ yi ada ne nyankopɔn wagyim nti wonim nyansa abosonso yɛ nkwasi asɛm wɔyerɛ ne wɔtɔ nsuo wɔtɔ bi wɔ bosomfoɔ fie mesane nkoa na wɔnya abosomsom na mbisa sɛ wɔ sɛ wiase tumi nyina nyame ne bɔɛ asɛm wei deɛ sɛ woka deɛ a mpɛsɛ mbisa sɛ eti sɛ nyame ne bɔ wiase a na tumi nyina yɛ nyame deɛ a tumi biara ni hɔ ka nyame ho mbɛsɛ mbisa ho sɛ saa abosom so wane bɔɛ atia we den ka ne ye bebisa wo nkomo na ese ayi sɛ wo no ye interview yi nipa ka sɛm kyerɛ sɛ bosom wane bɔɛ nyankopɔn ne bɔɛ ma ate ase dua ne esiwo wane bɔɛ nyame ne bɔɛ ene sɛ atia na wo sɔfo wo nyina ɔka kyerɛ yɛ sɛ sɛbi waka kyerɛ papa sɛ wonim nyansa na wokɔ gyina Bible fa Bible na wagyina hɔ na wahyɛ da ka sɛ ɔnwomfoɔ no wane kukuo no wane eti wobɛtumi aka kyerɛ ɔnwomfoɔ sɛ wanwene meyɛ sare yam foforɔ dabi nti di adeɛ bi a nyankopɔn bɔɛ wɔ se ɔhwɛ huni sɛ ɛyɛ papa tie nyɛ saa ne okay mango nti abosom yɛ papa mango na ɛka sɛ ma kyerɛ sɛ wahyɛ me ne nimdifoɔ na me ne awie ne atoyɛ nyinaa yɛ me deɛ na me nim nyansa nti metena ase medwene yɛ mesusu yɛ na mehunu sɛ nea mayɛ biara yɛ saa bɛde kankabi sa yadeɛ bɛde wɔ sa yadeɛ bɛde kraman sa yadeɛ bɛde nanka sa yadeɛ aboa biara yɛ asase so mekyɛn de ne yɛ aduro ma ne yɛyɛ na wobɛka kyerɛ kukuo ɔnwomfoɔ nea wɔnwene wɔn woagyina n'anim wɔ sɛ meyɛ sɔfo nti nyankopɔn wɔagyim wɔabɔ abosom sɛ wone wodi ne nyame atam ɛne deɛ nea woka yɛ nokorɛ nyankopɔn ansa no adwuma bi ayɛ wɔse wɔtena ase ɔdwene yɛ wɔse wɔyɛ mmɛnti ne amammerɛ yɛ wo amammerɛ kyerɛ maseɛ mpani sɛ amammerɛ yɛ nto wobisa m mepɛ sɛ meso mebisa wo kwahye sɛ mmɛnti ne bɛkae sɛ nyame bɔ wiase nyinaa ɔkae sɛ wiase wɔatena ase wɔadwene ho nti ne wɔayɛ bi ayɛ eti wo sɔfo ne wogyina wa wopirikyi ɛne ba ho a wotu abusua fie atia ɛne ntere yɛ aba wo nkyɛn sɛ kyerɛ yɛ adoma nkoma sɛm kyerɛ yɛ abakɔsɛm Ghana wiase nyinaa hunu som he ɛna wɔakyerɛ yɛ bi abakɔsɛm ne sɛ na deɛ mpɛ sɛ woka wo ho asɛm deɛ wotumi yɛ na no yɛ na wo kɔmfoɔ bɛka sɛ wakyerɛkyerɛ nsɛm no ani so te sɛ deɛ makyima yɛ deɛ deɛ wotumi yɛ ne deɛ waayɛ nti a wodi aheta wiase afa na nyinaa atia mframo na afahyɛ dura bredi kuro bebree wokɔ atia mframa kama yɛ sɛ kɔmfoɔ bi a ɔwɔ Ghana ha deɛ wɔsa no wɔ atia mframa deɛ paa ne yɛ secret ɛma atia mframa nyame bɛn ne wɔyɛ secret ne ɛwɔ mu ne sɛ nti biara pɛ sɛ wɔde atia mframa mempɛ nana
adeɛ bɛtumi ayɛ mɛtumi ayɔ menti nyɛ a mɛtoa so toa so kɔ abosom bɛdɔɔso hyiawu yɛ hɔ tegare yɛ hɔ ofi abaafo yɛ hɔ kankamea yɛ hɔ kankabrakune yɛ hɔ wofiri hɔ so a sɛ moyi ha yɛ a wɔte ase yi ha yɛ wɔ nwuyɛ kwagye yi ne de me firi tipato de mba ha maadi mfie ɔha ne akyire mada so te ase akɔma sesa na kantete nyɛ saa ne yɛyɛ adwuma ne nkwaraa we ma no so a tegara kam we ma no tia mframa kam adeɛ ɔnti nyɛ bi akɔbini ne a wokora wɔse dɛ bi na adoma kuma sɛ wo pɛ tie bɛsɛ meka kyerɛ wo sɛ nkyene ne denti ne bɛkɔtu firi sɛbe o bɛkɔtu firi awonafoɔ bɛkuro na bɛde aba saa ne wokɔsire mu a abɔsoma kɛseɛ nyina bɛyɛ sire mu gye deɛ ɔpa kyɛ nyina sɛ tia mframa akyia nkasa ɛfiri sirem ɔyɛ sire mu ni meyɛ frafra ni nti atia mframa firi sirem ne yɛ dɛn wabɛpie bunu mani mu a abonofo aso mu a abɛyɛ japadeɛ kɛseɛ akyɛ sɛ wiase nyinaa obi ɛpɛ kwagye ni abro ɔde bɛn ɔde bama nkwasamane ɔde bama asantemmane Ghana mane ɔde ma Ghana mane nti wokɔ baabi a atia mframa wobɛkyɛm ni nti sɛ atia mframa wobɛkyɛm ni a bɔne mbɛdi ne ha yi ne medi atani ɛho abɔdin ne waagye ne saa na atia mebɛ sɛ mebisa wasɛm deɛ ntira woyɛ adwuma hare so na binom de wotete yɛse bɔfo Michael saa ne amanfo ka yɛse bɔfo bi di bɔfo pani Michael a amanfo asaseɛ de atia mframa ɛtoto ne ho sɛ ɔyɛ ɔno ɛna yɛwɔ ne wɔ yɛyɛ tibia mu ha yi ɛyɛ nɔkorɛ saa wɔde wokasa wɔnyɛ nɔkorɛ amanfo de atia mframa toto bɔfo pani Michael ho Nyankopɔn bɔfo pani wɔde ebia na yɛyɛ kasa mu hin ne wɔde atia mframa ho ebia tie asɛm mekan mɛyɛ me deɛ ne sɛ wɔne meka kyerɛ mpɛ hyehye nkwasasɛm eti kwagye de mbɛn kwagye ba wanhwɛ mpaboa ɔnam fam ne de mbɛn yɛkɔtwa sa sɛ yɛtwɛn yɛka kyerɛ ne sɛ kuro wokɔ so wokɔ abrɛ no di nti kwagye wammɔ nnipa korɔ no nti kwagye kyekyere kuro ukyiri yɛwɔ dwom bi sɛ agya bɔ kuro kakraka kura ketewa ne wɔtem nso nnɛ wokɔ brɛdi a mema bɛdɔɔso sene mu nkwadaa nyinaa na kyerɛ sɛ nea wɔpa akyerɛ nyinaa ne sɛ deɛ ama atia mframa o wagye din na Ghana nyinaa yɛpu bɛhwɛ ne sɛ n'adwuma pa a wɔbɛyɛ ne wɔ bono asante Ghana mane mu wiase nyinaa no deɛ wotumi yɔ nti ɛna na wongye ni sɛ toro so a wotumi di ɛka ho bi ɛfiri sɛ wode wonim asɛm a yɛde sie nti ama amanfo bebree di woyɛ abisa sie wa mekasa mkyerɛ yɛde mbɛyɛ abisa sɛ mɛwɔ akɔmfoɔ bi mɛka nɔkorɛ akyerɛ wo sɛ ɔso pa asɛm akyerɛ akoma duodu ɛkyerɛ no sɔn duodu yi kɔ akyiri asɔfoɔ koraa mɛwɔ sɛsɛ bɛtɔ so bɛgye amfra makoro yi ayi kɔmfoɔ nana yaw akuma pa meyɛ nti meba no so kofi dɔke ɔyɛ mba saa yɛ me kɔmfoɔ mamma po nti wokɔ kofi dɔke wa a woba ha nea mɛka kyerɛ wokɔ kofi dɔke a wɔbɛka kyerɛ wo tia mfra makoro ya wokɔ brɛni a tia mfra makoro ya kɔmfoɔ bra ɔmu bi ada ɔnada bi ngye ne sika niyɛ na ba ba de tia mfra ba de nam sɛ atia mfra ma tia mfra ma ba okɔ a ɔhyɛ me tia mfra ma ba no wɔgye sika ɔde nyam betu ya ɔka na atia mebisa asɛm baako wakyerɛ ma me yɛhunu sɛ wo no deɛ wode nɔkorɛ ne yɛ w'adwuma na asɔfoɔ binom de yɛ ɔmo adwuma na sɛdeɛ musi mu kɔmfoɔ so he ɛde ne yɛ adwuma saa ne saa suma akora ya ne musi sɔfoɔ so a ɛde ne sɔfoɔ nkɔm asɔfo
arofo se o de so o se bom twene Mhm. ati amna ma ba Mhm. o twene sa wo so a ati amna ma ya adwuma Saa nti ntwene a bɛka na so ndam ana na se wa nka twene a ɔmo tete gu o yɛsɛ ya ma sunsum super yɛsɛ o ma honkronkron aka amanfo na ɔmo tuhwe o ma de ɛyɛ abosom honhom na ade ɛde kire ne nsa aka ɔmo ade kire ko fo braji o ti bredi mhm ade ni wo ti bredi wona ma bontira ati amna mama na wo nam o ba wi se ma se nsi so yin na bibia si me be ka asem nti wa so o tiri dem no obo ne twene na na gboso ma ba wa ko bredi akọ de braji na bontira wa awro no kwati ato abontira atia wa ba die me question baako ɛkyere madwene mebisa wo mema wo nkɔda mebisa wo saa question pa na yɛsɛ akom ɛne aduro na bese a aya mowe no ɛne nsa no ɛdeɛn paa na ɛyɛ ma mo suma mo sane konfo adeɛn paa na ɛyɛ asem ne wo kan sabe me yetani mhm ifiri ba bi mbe mhm ye be di no krom bi ni mi di ama me be ye di krom yi ono ana me yo so be ji wa kwa hedem woni mi se o so ba ka sa me ko woni mi se o ba ko na ba kire insan funu no na ba di apedi ye gum na wa no mhm seri na insan o de be ji na wa ka sa ndi je o ba so ka sa sa so fo ba bo no na atia me question yɛ to so bi oni sɛ afahye yɛkɔ afahye obohu na tia aframa konfo bia bebre na ɔmo we nsa na ɔmo tintasu na ɔmo we bese bɛyɛ Ghana ha deɛ memfa sɛ tie ba 99% mi jere wa de but se gare o be se mhm se gare o no me se mhm gare o be se mhm gare o no me se ba wo deɛ no boro so bi so do di afra ma o so wa aba woni kan me de ma di afra ma de bi gura na mi di ni ai de ya won je je bi di ngro fo ide be mo ni di mhm se eni ewuri ma ka kiro ne ezo me si o ba ire wo he o yan no be di no mhm na chi sɛ wada no ho so o bo di de ne o de ma ka kiro se bredi o duru bredi a mhm ati afra ma ne ba braji so yi mhm o ye so no ko saa question ne na me bisa ko fo ko bra mama no se se nti am ko fo se mi am ba do so yi ke mo di se me ko fo kwa je ni tinta su tu ne mi se o ye da o di nya ko mhm ati afra ma ba tsena wo so sa ko mo so bo ampa ko fo tsena se na bɔfo deɛ na mepɛ sɛ mbisa wa wakɔtwe aba ayɛ sɛ wonim matim asɛm dada deɛ na mpɛ sɛ woka si nipa no sɛ mekɔ afahyɛ no ɛwɔ biridi no mehunu sɛ ɛyɛ kɔmfɔ bright ɛti amframa ba a ɛma yɛde ne firi ɔtena apakare mu ama yɛde ne kɔ asɔneɛ so ma no yie amammerɛ kyea saa nanso mahunu sɛ yɛde nsɛn ma no mahunu sɛ ɔrewe bese mahunu sɛ ɔreto ntasuo nsa deɛ dwɔɔto deɛ wɔ hɔ a na yɛde bi ama no soro hɔ na waagye ati afra na ma bi waano ya ti ati afra ma bi ya ni o se o wa na o ba ka se me ma ja afra ma se ko fo braji so na ba ka ke me se abuya sigareti ɔnom o ga se me ba na menti de so abo weka sɛ comfort bride so deɛ yɛyɛde aniwa akɔhunu yɛ no sɛdeɛ yɛhunu sɛ akɔmfo bebree yusu atia mframa ɛyɛ nɔkorɛ bɛyusu atia mframa ba waa no wo sa no ka ne wɔ ha sisi a sɛ kwara a ɛba no so a ɛda ne ho adi ɛne kwara a ɔfa so yɛ he ɛnyɛ saa ne ɛba akɔmfo bebree different so a ɔyɛ ɛyɛ soronko waa no bia wɔn ma ntom ga ja kiro esi ne pɔ se akora mhm o ni panyin ya peda saa akora be di ni panyin ya be dabi wa be tu bo so ye ko mhm bo so o wo man be na tu na ba ɔfaase no na se be ma wa ni ba kira wa yi mhm ni na no be di ma mhm anu de o de ma yi mani ye yan se ma kan na mhm ye se aburu kire mhm me ka aborofo me gina ba so ma ba ko on do ba ga se are ni ma ko aburu kire dabi
Nti wo kura wodi kare si ni po se atia mframa de eba bright so hi sunsune ni ewum na panyin ni akwara anye pe nti wa ma ya te ho he ase pepepe because na ye question a na nka mi bisa na wa mama no ansi na wa akɔwie masem bisa he yi Ji ano ba bi ama no afume wa ya wode ni wo. Tidia. nti da enyankopɔn de o wa abɔfo nti nyame abɔfo so dɔso Bi kura mpo a wo ka se ti amrama. mm Bi kura abosom be ya brigi be to so. nti bi hu mframa Bi kura mpo mpaboane. Wonzaga. na je say bi a susu maniwa no ahoɔden na ɛwɔ atia mframa efie no bi a ne nana bi kura na yɛden Obudima ba ho. aba hɔ no ma wode ne ɛsom mate ase bɔfo na afi nipa bebree ɛhwɛ animu sɛ nka afi bɛyɛ afepa nso biara sɔrɔ sɛ nneɛma mu adini ususu sɛ dɛn paa na adasa yɛyɛ a yɛnyɛ ne yie tete nananom som no a yɛnsom ne yie anaa ɛyɛ dɛn na ɛde haw ɛbrɛ yɛ Se ba shi man kwafu. Ukara se ukwe. nekɔ Man ko bna se ukwe. Man ko fiara se ukwe. Nti sari ya ni akoso. So pe ya mun ci mpanyimfo asem. o ma ne nkyɛ bɔfo ma ne nkyɛ Oye. ne sɛ adan tira ne mafo yɛ brɛ Kuro we je ba shi fi ukara ba kwafu. Ba gwaji da shi ba re diru ukara ho. Ajare ba shi be gwari aba ncha no. Bo so se ba boa. E mo mu se mi na ba kone nu. Ade fu e bi re. So wo shi ya no wa hwe ne de ya. So no gwari no wa twam. na nnwom to no so yɛ ɛbɛfra honhom ntira na sɛ yɛsi obi dware ama ne nto nnwom ɛyɛ sunsum a ɛbɛfrɛ na aba hɔ ntira na sɛ nsuo bɛkɔ n'anum ntira Ashe mu jam. Ba tu ati yefi so. Wo shi ma na akiri. Na nnwom wo to ama me na wo to ama. sɛ bi akwa na ɛyɛ nyamdwom asɔre nnwom anaasɛ bi aboso nnwom Ai ye nyame a. Nyankopɔn se emfata se ba ma wo nko ba be hunu de jaso se ne ho yo wa se ba owura dware a be ma ne enye no kuni enso so hunu de jaso na wa be bi jam kwase ye menka manager ɛtia ɛda wase sɛ wagye bere ɛne ya twetwe asam ne ya woni se o pampa yin se matia ye no bi jam na ya twafo ɛne kyerɛ ne ɛyɛ diga wo bi jam bi jam kware yen kwasa man kwa ba so ɛne deɛ na yɛ bɛduru hɔ yɛntimi ka ne nyinaa mfra da koro pɛ ene wa se mo nti sɛ wasɛm wabosuo baabi a wofiri deɛ wotumi yɛ wɔmmɔden mmɔnti a bɛmfrɛ matia mfrɛ m da bi asɛm nti da bi asɛm kɔra wafa so agye din aheta adwuma a woyɛ da bi asɛm ɛne na yɛpɛ sɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ hunu sɛnea ɛbɛyɛ a mbɛhunu sɛ atia mframa sei ne wɔteɛ na deɛ wotumi yɛ ni adwuma bi wɔ hɔ a wontumi nyɛ sɛ atia mframa anaa woti hɔ sɛ atia mframa yi mentimi yo wowɔ adwuma bi wɔ hɔ a ɛne wontumi nyɛ da mentimi yo deɛ adwuma no wontumi nyɛ adwuma mentimi yɛ ne sɛ mɛboa mo akɔgye bi yɛda firi hyɛ mentimi yo megu awadeɛ mentimi yo mɛbɔ korɔ no mentimi yo atia mframa no wanka sɛ woboa bi ma no kɔwie dware wɔ beredi wade abusum dware ne wade abusum dware wawie akyɛre nti wɔbɔ korɔ no yɛ mɛboa ma bɛkyɛre ma ayɛ bɔne sɛ wo sɛ woboa no ma no wie yɛ ne wa sa ne ka ne di w'anim ma ɔne dware nyinaa bɛsa no kɔkyɛ no red handed ɛfiri sɛ wo so wɔdi sika ngya wo sɛ nka okunu no yɛ nyinaa ɛwɛ anka awe ne wɔkɔto yɛ nti sika wama obi wamfa bi antɔ nsa kora ngu fam wawe nti menka no ɔno ne bɔre korɔ no na baakyɛ no na korɔ no nso nti atia mframa mbɛsɛm nu sɛ bɛka atia mframa yɛ na madwene mu sɛ atia mframa koraa yɛka mframa deɛ ɛne ɔyɛ motia ɛfiri sɛ yɛ nkora yɛsi motia mframa huu na nti atia mframa yɛ bosom nti mframa he a woyi so yɛ wahoɔhare kora wafa so yɛ wo nnwuma mɛdeɛ meyɛ bosom kɔntɛm brantam kunu mam bayifoɔ ho
bɔne for de otimi kunu ba nipa papa de Nku. Na wo ye papa wo ye wo. What do you mean? so ke say we de nku obi hintira me bisa say But now I'm going to be my baby out more. When I try. na say bɔ mmɔfo but unku kwambɔne so ya ate ase na ɛsɛ wo konsa ho yatia na afidie so kura ni wa ha wo so ani hwɛ ha Monsieur Magana. we jansa na ade ne aya wotena se wontimi ntena woto so na wo chia ho se afidie kura ye ne ka say ani hwɛ se wo so ani hwɛ da Sure. I could be me be. akunwa ye minisi ya bi ni bisu ni si wachi Uber no mama could marry her. Matter so. Never be afraid about more could rap. Why don't I go hello? I didn't master. My chef will go. And you bay a question nuda. Mabu bay was a bit of some moonway. A question nuda. atia we di ahoho aba chire ye nim komo ba de be ntimi I sero shall be king, you know. I had my wife. I bogos. You know, nti I've heard about that and patch. bofo wo hye bo se nkomo aye na watwitwi nyina de hia pa sese wo ma yeti ase umfa maaye nti ene ne ye watwe ne yema I shall be when I say, we are catching some so free and quiet. Some I am sure. The place for be a Yaman Bonacata. The guys is for Yamia Bonatro. To be catcher or say, what's a man? Catch and say what you could do. You can say, ebia no nso wo de wahunu ebia nkontom bia po bia busum bia twa kire no Yabusun be the na ho ne twa komfo as for azamfo very bad will. ene esom nananom Media over who read them were each running. I won't tell them about my own. You should be any was a wabba na now benya no man. na wo kan sunsuanso asem first no ye twetwe nkomo no wo ma yeti ase se dia eya amanfo kwa omo so mkonye nsunsuanso nyina ye se ebia na wa hye bosom no bo na wamfa wani ni bo hye so se de nipa bia wo bo no pa na wantua obeda wo ka Obedanka, ena I ya nakasa. eno kwa ho da ne kware so Ya dia agwene. Wo na abaso de. Se na wo wanka se obebre mu 2 million. na se ho bo no kokko Ya tufu. So de ono no hu na ode ba. mhm Bisu wo ha. Na so de. Ti aso de ne ne ye ne se. O do na ya ba. Se fa skabra. ai se mo amuda ne ka sunsun Ya da na ka. Ye komfo no ko da abaso mu ka. Ma no. Demai. Ni papa ba wanshia wadaka oka o mai. Komfo wu nsa o se o wadaka. Onso didi we nipa. Ne to so bi amamre ya amamre. Bo na nto ase we bosom. Bo na ta no ye bosom. O kwa tie ko so a we bosom. Nti wo kwan wo nsa ko no kwan. Nti ade nti ne me yepura di agyegyina di bi onye. pa Nti sa ade ya ba ba ye. na hoje takashi ana sa wonde so wodi kara ka sa akrokro wom na ho krokro nipa ya na wanje a dien pa no eya ayi a hoje na ho de agye ne krakra Kura ne se. Sai ka se ba ge. Na wo so mfa ma. Bi a kire bi na ba yare. Ma di sika ya kutua. Ade ya chimo ba yare na wa kutua. nti ho ne ho de ho ton ya de ama na busua na se nyankopon Tuma eri o de ama ye. Nti se nyankopon o. Nyame o ka asem bi. Akristiansis. O se mi nyame. Me ne me kum. ne me mankwa Me ne me mankwa. me na mishira me na Me me ne me shira na me sai. Idi de esre no ga je akwai obu kwahye kokuna ye baba bi kum. na se nyankopon ankasa sa ne yehudi ni wasane bonkwa wasane bibia wone awreto Woni no de awreto sa ne kura kura no. Nti yesre wo na yeka. Fabra wa ma ya ko kan se da wa de ka o. na waka ne se de
abosomfo muso mu ye nunku mutwe nunkunu sɛ de Nyankopɔn so sɛ oyɛ nunkunfo a wotwe nunkunu ana abosom no sɛ bia wo de wadwuma bɛgya na maase na firi akyiri de akɔ baabi foforo tie ya meka tumi yɛ wɔ soro ka tumi wɔ fam ye wo nsuom ya wa asase so abota ne bi nyame ne boy nti sɛ wo bu mu kwase a akɔbisa no agya wo soma me sɛ papa yi bɛmmoa no sɛ wɔse so ɔmmoa akɔgye wo sika ma ba wo ne atiam fama de awokan de mi asɛm madwene kɔ lot Job awerɛhoni a kyɛ sɛ bonsam na kyɛ sɛ yɛ kan deɛ na kyɛ sɛ wo ne woyɛ bonsam hi o wokɔ Nyankopɔn hɔ dabi ne wo wokɔɛ na Nyankopɔn bisa sɛ na makoa wadwene biribi afa no ho ne nyame ma ɔkware ne wokɔ sɛyɛ nti wo ba kyerɛ sɛ biribiara ni ɛho kɔhunu Nyankopɔn ma agye permission na ho akum wobɛhyira so a wokɔgye permission agya sɛ bɔne nyɛ bɔne wo bisa ma sɛ na meka kyerɛ nyame wɔne medi ka ne fɛsɛ me sɛ Nyankopɔn sɛ sɔfo bi gyina baabi no wɔ pirigye no wɔka sɛ yɛwɔ ahohom bɔne ne yɛwɔ ahohom ba a deɛ di kare wadi nyame atam deɛ ɛtɔ so mmienu waka sɛ atie nyame deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa wabuo ne n'ahenni nyinaa mu kwasea ne bɛka kyerɛ sɛ wɔtena ase ɔbɔ wiase na ɔno atena ase susu ne tirim na obie na wɔka sɛ wɔsɛ deɛ meyɛ bi ayɛ de sɛ deɛ ɔyɛ bi ayɛ a na wɔbɛkyerɛ wɔka sɛ nyame agye me a ɔdaworo ma yɛate waseɛ sɛ nka ɛnyɛ a kabrɛ hi a twerɛsɛm nkɛɛ sɛ Nyankopɔn ɛfirɛ meeting ɛne ne mma hyiaeɛ no sɛ nka bɔnsam deɛ wɔato no aba asase yi so nti nka ɔsene kɔyɛ dɛ soro hɔ bio ɛna obisa ne sɛ na damfo wama ne ha na wɔ so o menam asase so akyinkyinakyinkyini ne ma bɛpie ha na wɔ sɛ wadwene makoa ho bɔne wɔ o si daabi na nyɛ wo no ahyira wakoa ama no ayɛ sika a wayɛ kokoti sɛ wodɔ no na wɔ sɛ Nyankopɔn ɔno atoma ne sɛ neɛ kɔ na kɔtake ne kakra ma mehwɛ sɛ ɔdɔ me ampa a ɛna ɔma permission na wo de awɔpa akyerɛ nyina ne sɛ mo no mpo sunsun mu no sɛ mobɛtu anamon bi a moni Nyankopɔn kasa ma nyame ɛma mo akwanya sɛ ampa nipa no baabi aduri deɛ mo wɔ ho akwanya sɛ mo so moyɛ ha ɛnyɛ saa na wɔpa akyerɛ na kyerɛ sɛ Nyankopɔn bibi a ɔyɛ no ɛyɛ nka ɛnya anka bɔnsam ba ne nkyɛn nka ɔpam no ɛdeɛ nipa wadi kra pam wɔ deɛ nka wobɛyɛ de ne nkyɛn wɔno koraa wampam no ɔpɛ baabi foforɔ ma ne sɛ ɔnkɔtena wampam no bɔnsam wɔne wo wɔne papa yi bɔnsam a bɔdidi wonim no ɛgye bɛsɛm bi da Nyankopɔn koraa yɛnim no bɛsɛm bi da sɛ na wonim sɛ asɔndan ne yɛbɛte mu ba bɛyɛ mu bɛnyinaa bɛyɛ abayifoɔ ɛkyiri abayifoɔ bɛyɛ ana akyiri brakuri akyiri ka sɛ wɔde wɔ nware bebree ɔkɔ nkramodam no wakɔko nipa dɛm ɔwɔ nwura hɔ ɔgyina kwarenyɛ no wobaa no waabɔ tegare ɔbɛgyina hɔ kofi abaafo ɔbɛgyina hɔ kagamea ɔgyina hɔ wopie bɔbɔbɔ ade ntira sɔfo kyim bɛbɛ bi gyina hɔ pirikyi ɔbɛkwan sɔfo kwa no wakɔ wiadware saa ne kɔmfoɔ so kɔ wiadware ɛyɛ asɛm akyerɛ wo sɛ Ghana mpanyinfoɔ bɛdi ne ɛbɛhwɛ a nka bɛkware bɛnam so bi bɛgyae ɔkɔa na ɔkɔ kɔmfoɔ na bi wie a bɛde sika de ahomɔ no ɔdeɛ anaasɛ mo ma wo maakye a yɛma no die ni a fie bi nka nkyerɛ sɛ ma afrɛ kramo abɔdua wofrɛ kramo abɔdua kramo no yɛbɛkyɛw wofrɛ tiɛ mfra ma bɔdua tiɛ mfra ma bɛkyɛw wofrɛ tegare bɔdua tegare ma bɛkyɛw nanso sɛ bi nam ne baabi hwɛhyɛ a wakɔtwa bi aburo ɔkɔ sɛ fa ma nyame ɔde ama nyame a ɔde tegare aka sɛ ɔde ama nyame nti mɛkɔkye no na wokɔ nyame ɔne nyame kɔbɔ ka kyerɛ wo sɛ mea ne wɔbɔ me di nti wone kware sɛ ɔkye na ɔne yɛ agya wobɛdɛ no waakye no bɛfrɛ atiamfra ma yɛ atiamfra ma bɛyɛ atiamfra ma kɔɛ wɔsɛ
Sese de woto habara abie. Saw wa ya chere. Nti se wa ya chere ya bram yanko. Nti na che se nipa no beye bone he ache mbobọ no kokọ ubehu tata na kwani asa nyina so opirim na koma se bone ya obeye a da kore hu begu nanim ase Ya gu ani mase. na okan bayifu asem se owura so ndem na owura nkramudan mu a monko che no wo ho na emum aide se obi wona office ye adwuma he abare nipa wontim ko che Gese ji mu rade mo nkwachi do. obetima ko che na ba yebuo ene ani die no de masom no Tie. Opie. Romfo ba afi na ogya no. Oduru kwa no wankyene de ya. Baka se nyamene. To ogina kwara nam so mu de ya. Bia be hunu. Se bra kuni akyem na wa ba ho. konfo etiamframa mpese mi hunu se bayi ade pa na nya ade pa ifiri so ka chem se ade anyame abobi aye na ade anyame abobi aye de a na me ye bayifu a no so nka da wanim amakire wade wa se mu yina hitia kwara nware tutim nam bayi de tia abosom ne bayi ne hia bibiera no wa se abayifo ne abosomfo yina ya ba ba ko nya sane asane uguri pa ni mase de machew wo se danfo yo mane nye yeda onye sika wo ba ndu tuaka onso onye obane udi za mmechew na die ntira mpemfo kese tunetwini nyina eka mbotwia nti se we ye bayifu o ma me ye bayifu ba nkan sa o de se man kan yi akwarete me tie wo se tutwene ebe ka botwa ono ye abusum fitafo basam wo se ma sentre ukun akrai ya fie bebo man he so bebo tigiano na bra kuni asha na che se omone ne efo a bayisu nti ba ni be ma baye ye se be fo aso so du ba bi dan bu fo se ma tufu ba ko wanti ya nti waja bosom pa ama no bosom brafo pa ama no se kokunu obeye bia onye wo kone kokunu na che se omukrai omwa adom bere a omudi manipa ti se mre bebre dawo omma adom mere bebre se kremo obokuni pa okonyame ho wo se danfo aseme menyende wo se ko bisem ohun se wa di boni eja no wa di boni eja no ohun ndi kramo kafra tiamframa question na me pese topic a yetwetwe ho nkomo eno ane wa chechiri ma be wie na pese me hunu kwan a eye mu suman mo faso ekoha sunsun anamo a mutu na mo de chi obi a wo yam fonso sunsun man ne sai me quality a me wi a me ko me ba chere sunsun mun yana sham ne sai abrati ba fa na gum o so me na gum asai so ma trase ba un ja kure so yi ndi ko masare ya o de abejaw to wadi ya mai ne sanya wadi ri biyo bisu firi ni kuro ma chichiri wale be ya gmo yi on su dia be ya bia na wuni mu so wuni mu de ya se na ma o ja so atia me ne ma wo me ba me ne ma to me dware ne me yere no ne ba be tere na mayi bi akum na madi so a nkai no so da wanim ero mani mo da ne se dware ne o be so okunen obebo ago dware nsusu wo pam na wo di mirika be wura de ma enti so ba wura de ma wo tumi kyera davi wo tumi kyera davi so obebo ago akora ba wura o tia oba na se odi mirika ko ago a wontim mo no bio na fa de ye asa question na mi bisa se na be ya tiefo ne ahwefo so benya muntiase ba ye ni adam wo goro ho ameku sa ti me bu be se ko fa bra de bo kwa ba na asare ka ye fa to ai ko de ya mraka ndudu manko ndi twede ampon bo ade ubetimi ehunu baye moja dodo a waka go wiase wiase mu atwede ampon bo ade ya wo nyampanyi bo ade a wotiase ba dia brama firi borbore a wo be ba dia brama nya wo babu no mane mu ha o borbore ya nyame di uti a ho dabi ba dia brama awudi a wadi ubetimi abu ho ba dia brama dia wadi ya mi tim chere ni parodo firi kwa ye perso ko da mi ku ye maku o ba ji maku ba ye sa no dia wo twe wadi ya mi tinga
Tegare kura ni wa kunu wodi. Oka 280,000 and I say 200 Medium and ni yes ta. kan woni Kramo kura ni wa ku be kura wodi ka. na Aba tutu aba wu ye me kura. Kramo kura dinka na wa wiye me. aha ati amframa we die nananom adaworo mama kai ba kope ni etwato se ho se ho bobare ho no mo kan mi sunsun mi ni ho ne ho bobare he me pese me bisa se apart from se sunsun mu ho twikotokuro nkranta ekọ he mo sane ati amframa ti mi sane kire hahama se bi a momfa duro we nka we hu na ho fantare kure nsu ne bewu na otwe saa ayi nsu wo ye ho adwuma bibi saa eba hahama wo ya de Shema me kire wa de. Shiroku bia na bayifo be ni ato. Eji bayifo chimto. Dam bayifo chimto. twere Bayifo chimto. Anifra bayifo chimto. Yare ne ba be chimtira je hunu se wo. Se ya nye wo se ya. obeyese Ndi se oro mi huna. One de we ni ya ya mutu wura mu bade a se mu bunam. Na di pa ho to na woro so wonya na ho to. etia ye ma opiao bira esim Kramane. Me ka kira wunim de ntiam di kramane. Me ka no kra. na kama nkwa no udi Udi kramane. udi dware Dware de won de o firi ba bi ni ba na won de oboto. ba wunchiri de udi yantwie kura udi Na nkwe kura be nkwa mu no so. se yakọ wafa hye bibira ehun se beku na ntwie akase akase Gufam. anse bemfa ngusi ma Be fa mu no so. na ade de ntini se. Kraman gina ho manipa. Nti wo bara me kiro se pekana na brade a. Ka unu se wasem de ahyi. amado Ndi kwari bi ya so asem guni pa yani ma se taka. ndi o pa keka bo na wa gina so akokeka nyesa Se me na me di nei. Se me ka kiro se mfiri bo ga. Ma me zambio me ka hwe. tia ma enkra wo ya na yenko atiefo ene ya hwefo agentfina me ena medi twumadi ho chia me de meni sunsun physical being ena mete ha me ne bofo twetwe enkomo na ohwe suma wasani tiri so efre ne atiamfnama o se o mra ne nkra atipa de tongu anase de We say de bi asem de bi me ka okuro mu mamre abebo tipa tongo aha ene ne bede je utata ede eje wa baba ene nti eye tiamframa emra ne kase pa ehya adaka mu no obosi pa ahwa obesa sisi ayempon ene na de wo mu ni se ye da obi bia ase o hwe ya obe share the video no obe like subscribe na chese bibia enye kama enso ho nyankopon enhira obi atwedi ampo enhira atiamframa enhira na nanom abosoma mu ofie nyina enhira se waje bre na wo hwe yen etia nyankomia nyampanyini enhira se wonso ye ba won chena wanto ya no anwo fam enye se gese nyame enhira kramo kramo so amamere de yesu ni mamamere won se amamere nti yada kamro kramo so ase se wo se wonu obetwetwe nkomo na wasere wo se anase watu na no ahye wano se woni wiase nyina ntwetwe enkomo video ya ye ko ye besere wo se wonati kwa sawo de wo mframa wo ho ehare wonati kwa nanko wiase afa na nyina yada wasipi na faboma Fiao. Akura yeda wase. Mamre yasendo, mamre yasendo, mamre yasendo, mamre.